Enti so so nim baby o sha e kwan da ho. Ko fa ne brave. Na wo so wa she. Anayema. And no dear. Menja hon and the ability to wherever he is. Hey, don't go. No more conform me much me sir. Ma baha no min sense he biem. Fine. Me ba me feel say me wo krom ha me hu fado ye hwehwe anim so yasraw wa ba krom ha dule na me ndi me lamu omo a odi omo ba no ne omo na me so me di me de me plan say me ne me chia me ko hwehwe yasraw fada pa bibia hu wa hu so pa bibia hu sawo pa bibia hu fada hwe ye wate di wasem di ufiasem fada di ufiasem yey fada to ye hwehwe ni mo o ye hwehwe ni opredodo man hwe no man stop na de be man nye
Masio, ya da nana no mase. Bra. Hey, bra. Empono enye se nyame tumi bi ewo mi mu na menene kasanka me mponka wondi mechi enye den emba ha no. Ko tumi a ene abofra no di esie no ano odin. Ano odin. Ye kwadai. Tuanje kasa wo hu. Say ontimi nkasa ba me de no gidie se nyankopon ama me tumi. Me de me saka no esu fra me nyame ewo wonima e den obetie me. Nyame animu nie wo nyame wo ye nyame. Otimi akohuna ba ma idi ba. Na nanu ma konfo se ye ma ne nkrama wo dwan na ntwie. Se me ka kiro se semia me no beka nya me pemu na me leka. Se me de me pemu kan sem kiro na ato na me de me bi. Na hima wedi anka adisradie bi na me pese me ditu. Sra me. Na wedi anka me pese wedi me ni nsa wo. Ka obema me suo na me de aye anwode bi wo ha. Ba ensuo keke. Me ba chon. Nkwadai kura wo he me ba. Father ji. Yeah, we nyame ye nyame. Ye. What do me so nkasa nso. Hey. Ah! Una obonsu. Una otumi ade nyina ye. Wundi mi hwamoda. Osi say ya ntina odi mi ba ko dwe. Jensen chirene. Kasa. Eda. Eda. Hey! Eda. Why Hey! Yeah, me penyu for wa. Yeah. Onyamia woman esi ye. Shedie minyame aye. Oh. Manahima. Oh. Kana hima obema makonya aka ensempa medi ba ko ka medi be rero bie fie na matwe akra amanyame. Sabi abosom ne akonfo ne amoti amonwem no omotumi ne fa abofra idi ni ko se nwuo. Ne no mu dey rough. Nana hima omunnim nyoma pa ewo kromu hayi. Nuntina bibia no a na oman konfo na hyeda abeka abedi atroiden akyerebo. Na me say nyankopon ode me ba kromu for a purpose, a mission. Na minim say mission so de me accomplish answer na my de mako. Na yima se mentimi accomplish ya na kyese me bumi nyame animtia. Ti me sira wadaroma ready come chance na ka me fanya nyoma na hu se de me nyame esitie. Twabo friend Okasa kama. Father winning baby. Once I would drink can buy me catch you say ya would dear. No ma confusion any day. The way they messimu pise. Yen you ever saw ye bia. Yen you ever saw ye bia. Need some our dear break road ye. Yen you ever saw ye bia. Never such a yen na. Fire ko ashare there. It will me bass and I'm casting a command. Remember what shall you need? Ada. Woman, Baba say before. Father, Medasi, be Mejana Hanum na. Oh, mammy, be fun. No, I be may you. Yo, Medasi. Now be anywhere, I bet you are now be or see or they do me a quiet, so you found them. Yea, free. Me near conform, I said, Boston Namakase. You say, Debbie.
ɔde adom yɛ kwa Ki eje na ntwie wo dwan kana man. ti we de mesre kwa kakra Yo.